Kanka Sentimental Commissioner, on the Tourism Minister, the Chief Directors, Omoha, Presby Assorin Penny for Opemsuo, SDM Penny for Soha, retired Supreme Court Judge, on Sohabi. Tine, our Omodo Sukatra, as Nina say, Yafiura, Tine, Oseba, Neba, Bechedo, Tinomaba, Edicano, Befra Asante Maritime Commissioner, and the Tourism Minister, and then the Chief Directors, Amomaba. Oh, send me a castle so come home, Mehuno. Otumfuo achame ene se Otumfuo nananom ebaya edikai yebema Otumfuo afishapa na yede na seda so abre no se Easter ine afiasha se na enhira ene na adom ana aboya yehu de yehu na Otumfuo enananom so a enam ne so entity yeso yenya akwanya wo His Excellency John Mahama abai mu no so no se na ya wukuda na wo se yeba na de ho be kire yewura se yeda so wo ha ye adwumaden na biom ne ba prekope ne doba aga na ne nyina no wona ye in charge of tourism, creative arts and culture na ono so emse obetina konya kase no so as minister no onya akwanya emechia Otumfuo na wase wono so eba na ode no ho be kire no ebiom ya say na good news from UNESCO enti eba no so UNESCO mpanifo so ka ho a ni nyina afa ye kente ho a wiase afa na nyina ya gye atum omo wa ha no eduru ho a me de be ma omo na omo de asemde no abo Otumfuo enti Otumfuo eba ya wa oba obi bia eye honorable Abla Dzifa Gomashie eye tourism minister ona gina mensa bonkum so a oba ye be ma Otumfuo afishiapa ebiom UNESCO country director eye Owura Carl Ampa wana ejina na nem Carl Ampa gina UNESCO country rep anemu a ene kente eho ene minister emayen na de no aba yawa director Wakefield Akuaku one year acting executive director for National Commission on Culture on also ka ho bi na obaye Owura Felix ya Ajavo was executive director for National Folklore Board on also ka ho bi na obaye Mr. Divine Kwame Owusu Ansa director for Culture and Creative Arts our Ministry of Tourism, Culture and Creative Arts on also ka ho bi na obaye Owura Michael Owusu Amwako one day me ame de Otumfuo de na me one chief director of RCC on so ka ho bi na bae honorable MC wo Asokwa
asokwa MC Amokamel okaho bi na ye bae honorable Evans Chumesi Secretary South MC ye Agona ono so kaho bi ne oba bema Otumfuo afishiapa ni abomadi ewukude Mr. Peter Mafu ye Director for Kumasi Cultural Center ono so kaho bi ana ebae wa oba obibia mayor Richard Ofori Ajuma Buadi Okahubi MC Afinin Nepepe Anna Yosuen in as mayor for Kumasi. Onusu Kahubi Obedin Officiada Ewaha. Regional Chairman Augustus Andrews. Onusu Ekahubi. Wauba Augustus Andrews Nanakwesi Ekahubi. Wauba Professor Professor, also one year board chairman for KSTU, and was I head of political science department. KNUS, one so can move in a buy. Nayabaya Otumfuo, you cry Otumfuo Boom dear, you cry a catch for Boom dear, you cry Chame Boom dear, and you cry I inquire Boom dear, yet they and sa Brunisa Black Label Adaka Bako, Snap Adaka Bako. And sana hodo also champagne ahodo adaka baako ne yede nyina kambo mu a yede baaye Otumfuo uhu wona nanom wa ha na yede ho eba ba kiew ne aba ba dawase maka ne se wi Otumfuo ebe makwaya na me de kasamu no ama honorable tourism minister na watinya resa bibi kakra e de a kire Otumfuo Medasio hini me pacho mitwi no ya meka ayibi o mitrim kakra ma kabrofo kakra sa abanti se echia ohene pacho na ade acheme eye me enije bebre se ne de metimi abeto enene faith time amaba asante se me ba bechia so medubia na ejuma de wokọ baabi na ene no yesi me ne UNESCO fo me ye deputy minister omoboa me ma Yetron Krata Bebre call Parliament. Say Omo ratify convention. Emaya Mamre Nia Yesoma Enye and so Emaya Daya Huedi. Say Ghana for no Omo Boamaye Krata de call UNESCO. Nasa Krata na ye call ya it me ratify convention. Emaya Hokwan say ye kente no and also yetime de call. Na Omojitum say Kanitri and our kind of brofo. A intangible ashan so dear. Ye Ghana, a good year Kessia pa. Na ye Uber ye protocol be brave. Omo pa no magia to Mama and Paso with me bugu. Yamia don't know pie bunty, Omojitumu. It's yene ye de yesi Kenten ne papa penny power hadia. I was say a certificates no ne copy ebra now the tree with them and Kai will say a Juma dia Sano and now His Excellency John Dramani Mahama so yetimi aje UNESCO ashen so dear we ediaba etimpacho yenina wa Ministry of Tourism, Culture and Creative Arts and 13 agencies nina ne UNESCO ye de ashen so dear we ebe mau Mid pacho medasi bibre. Waya denti yera Oyeba Otumfuo achame enti said ye minister research no fe gu ho no na ne titiri wanti ye ba ye no ne ada Otumfuo asem say Ashanti Fest no ye launch ye Ashanti Kente Week a ye wie no ye ebnada etwemu no Otumfuo edawroma no taye chie ye kama na wo sanki ye chire wo ho so ye mfa ma chire ye wura ye ntimi mfa nkonkon akọ chire obi foforo nti Otumfuo nsa aka ye de na ese kwaya bomu a ye betimi de achire afoforo so Otumfuo da nanom e ba ye no Professor Yensu ewa ha ono so ye professor wo KSTU
ɔka ho bi na ɔbaeɛ Professor Johannes professor ɛwɔ Amstead ne yɛfrɛ no Usted ɛwɔ Tanoso ɔno nso ka ho bi na ɛbaeɛ ana Professor Brenya ɔno deɛ msɛm de n'akyerɛ dada enti na Otumfuo no nanom a ɛbaeɛ bɛma Otumfuo afihyiapa ɛne n'abɛdi awukodɛ ɛno no yɛda ase. Mira. Mira Mesu bro. Wadaroma said wow nana sentimental commissioner was here no. Said ne uhuane domi waha. Edi kan bema wa fishiapa. Etosumi no umasa dawase. Wadaroma titru onana no mefra santimem umpa bo akwankyere no wafutuo ma munya akwan kosomo sabe President Mahama amamu mu. Omsi asdapa no mde ma na omno asa bedia de. Wadaroma baya penifo eka ho wa na Gomashie sabe tourism odano na onana wo UNESCO Commission on Culture penifo nyina bebre ka ho se omo ba ne no no ba bedia de wadaroma omo se ompa bo panti asante anasa Ghana yekente yekura de pa nenso se de be ma wiase nyina hunu ni age atum ama ewiase edwadie yetima somiye no omo choro ho nkrata edi hu juma ene wadaroma mpabo panti ewiase UNESCO umaji atumu a eho abodini eho ahyensode waji bia ne wode aba se wode ba ba kirewo eno titiriwo no mu ba se omu de ba kirewo na ye ka eba kente dia ni ti enyina ne asante ni ti nyina ne ho nti enwonyam a umanya no omtimi mfa ntena ho omu de ba ba kirewo na wadaroma ohun se na fi Ashanti first nso a omu ebrada ye twa mu omu biye ni nyina omaba so mu de ho amane eba betu animu to nanan mu baya ade no mu ba bedi omu so mu krom nsam broni sapantu nsia black label adaka afi champagne na wadaroma nsa hodo a ka ho nyina obu amu ade ka ho wacha me bu amu ade wakrachefo bu amu ade na henkwa so ebu amu ade onana no baya de omu se nebru Otumfuo de mase papa Nananom Momiempre regional minister wanena pamfu ye Yampene wonu mwe Yampene regional minister wanena pamfu Papa Prempe, any praise before, penny for.
Yɛwura akyea me with the yɛbɛsrɛ na ɔmana to Otumfuo sɛ ɔhwɛ ma ho fama yi a Ashanti region nyinaa yɛyɛ trade fair ɛwɔ Jubilee Park ɛyɛ Ashanti Expo nti ɔmo nneɛma ɔmo apam na ɔmo de ebi adware me fɛfɛɛfɛ tourism minister by ɔno nso ho fama yi ɔsi yɛde fa hɔ yɛhwɛ dwumadie a ɔmo di ɛwɔ hɔ soso nti yɛpɛ sɛ Otumfuo bɛma yɛkɔ yɛde akwansrɛ ɛka ho na nka yɛtumi ɛde kɔkɔtoa so wɔ hɔ. Adarma onana said the Austrian no said the Emerald Radio trade fair be a air cosunti, Omakoya and Komako, one Sujumadiano. You are a sequanda form.